otumfo ne wofa ene echi akonwa no nti ye nyina ye mame no no da form ni ye ne dot ye ye ntumi ntra echi ese ye nyina ye ba na ye ba beboa na ye pe ba bi pa de ye mame ne to nti ye Melo kasemi ankasa baby amedru me nhyɛ nim baby amedru esanse ye doti yie de nanso ayese nkuro ane aman na atwa ahyia ti oman bia ne tena bia oman bia mu ne aduro kuro bia mu ne adure yɛntwempim panyimfo ne ne mu ni nkomo na yɛmmisa ne yɛntwetwe nkomo kakra omu kuro na afeye enne botaji tinti a wo mo ewa ha no yɛntie kakra emfemfiri ho no mo manya mi raba ko ewa ha yɛne ne kodi nkomo wadama yɛ mo akwa baba Nyansapo so yeah Matona apomu te say. O nyame adom. Na mo so e. Adom na bi na adom ye. Wadama wohin be na me ni di nkomo yi. Ye frame Nana Kojonto on the third. Nana Kojonto on the third. Kojonto on the third. Okay. Me ba cho. Enchi. Okay. Enti Nana Kojonto on the third a ofri inchi ana ye ne ka say. Wadama inchi man hene a wote on sadi faso wono so ni di say. Ye frame be your man tero ko bembi on the third. Be your man kwayo. Tano man. Be your mind tano kwao bembu in the third. Be your mind tano kwao brebui the third. Abusia anya sam ketwa etie ni nkomo kakra wadaruma ibi kakra be na wadaruma obetimi aka e de afa okuro no ho ama yat yo ye kuro no enchi ye fe no anwanwi na wawuni anwanwi no yenso ye oyokofo aha nti eye wan bet ye seat no ba bia ye tipa no ye enchi eno na ye the paramount stool no aha ba ye wan for yeah me ba to inche eastern region ye kan yeah western north region na ye re enti ana botaji tunti amoa ne se ye wa wonim se ne ye ka no ye oyokofo we otumfo ne wofa ene enchi akonwa no nti ye nyina ye mame no no da form ni ye ne dot ye ntumi ntra echi ese ye nyina ye ba na ye ba beboa na ye pe ba bi pa de ye mame ne to nti ye oyokofo a otumfo ne wofa ene sa echi akonwa no se de osika ne de memi santiawa eno nti inche eman no aka eman ye som sikadwa ho ana yes sanity no unse enchi no no so oman hene on it own anwanwi ni ye kingdom on it own unse ohwe first no kura we talk about the akwamu the danger in the Aowinmans. It's a kingdom on its own. Yafa be no more Cote d'Ivoire. And a kingdom on its own. There's a better new two for the Yaduya. Or your local, yes, or your core. I say, I dare to for Nia and Yansen. Yeah, I don't know. I told you, and wow, when you say Nayaba, na a Sunia in Nayakabum, Nayasu, sanity. Nanadini, Yafere, bear your mind, Tano Kwao, Bembui, the dead. Or mine of our new Paramosi or our new traditional area. The president of our new Paramosi. Yeah. Ya kwa awori inche no hwa na ye kwa ya o man na wo free one mo e ba ye nenne wo kiremu asabe ade atokotoko hinani a anuafo wo nyina ayokofo ene se wo mo de ntoma ene wo do abebo do mu a wo mo behwe na ya ye doti ye ni kama kama enti awori inche ememu na sese ye wi a ye to aso de akwe nananom ye damase yo yeso ye bedamase se mo so modi odo abodom na mo ababa ye interview yeso ye bedamase pa ai Nyansapo so won subscribe ya no subscribe no ahye na wa like sanse Nyansapo TV de ye de abankuma samo a nananom chichi Nyansapo ekwa so ne animdifo ane wo mutimu bomu echami abomu na ye sane no wo badwemba ekwa so ye mo nyina mo ene hwa wo de ahene wa Absiamo ma ye nkɔ ne mfia ni nkyemu ɛwɔ Western North atoye atifi ɛmantam na ye nkɔ awonwi nana beye man tanokwawo rebmi a wotoso emiensa ɔman hene a ɔwɔ awonwi traditional area na so ye ɛna yedri ene na adi nkɔmɔ nana ama ye hu sɛ de wo mu kuro sitie ene ɔno nso ne dom
ɛne n'akyi atedɔm anaasɛ n'akyitafoɔ ɛna ɔmo nyinaa agyetwi na ɔmo agye trada wɔn mo firi atɔyɛ atifi mantam no hwaa na ɔmo aba abɛpie ma no a wɔn mo de dɔ ɛbɛbɔ tomi asɛm sese ya ɛna ɔhu wadɔfoɔ hu wɔn mo ɔmo dɔ ɛnɛ nananom ayɛ ama na yɛ fɛ ama na yɛ sonko koraa ɛwɔ ha se. Kadi Ashimasene, a day chapter, Yasam to Trakra. I am for everybody be Edika Abada Abraso, say Utum for Appiah and now to me a lucra in Yamoy, and I was see I will be a fay and I will do back upon whose my best said your name Elqua or Henny Appiah now said it be our Yanono, so once I will be a pair Ubemuse Yawa na Yashan Abaka Krana Egum and Adia a general man Ansana ne kremo aba ansana no wadi kemu asante franka no eno na wo se edi kan ya ekwe obewu nsafo ahene na wo mukura wo nsafo zana menjenfo a wo sen men wo so ato aso enkakra sa sante ne beto obewu ayenuan ma ya na wo mu ekurekura abe man na ya ka ede abomu no
na wɔn nso dwumadie ni sɛ wɔn de saa tɛntɛn yi kyerɛkyerɛ kwan de kɔ sɛdeɛ ne di kan ne bi adi nkɔmmɔ no enyi si ɛwɔ mu no ɛpam sunsunfin ne sunsunbɔne ebie kwan mu abere a wɔhen ɛreba na egya no ɛwɔ mu nso ahyerɛn akyerɛ kwan mu saa pɛpɛɛpɛ. Afei ɛna wɔhene wɔyi ne tie sɛ wɔyɛ dwada no a afade a wɔfa yɛ no na ɛyɛ ɛberɛ a akyɛmpem da no toyɛ no saa afadeɛ no pɛpɛɛpɛ ɛyɛ nnwentoma a yɛde sedeɛ ɛde abobɔ mu ɛna ne kyɛ no nso ɛyɛ kɔtɔkɔ a yɛde ne nkasɛɛ no bi ɛna kɔtɔkɔ nkasɛɛ ɛna yɛde adwira ho a ɛnyɛ asɛm ketewa na ɛnɛ nso hwɛ n'afadeɛ no ɛne ɛtwa toɔ yi a ɛkyɛ no ɛda mu soronko ɛkyɛ no yɛde ntakra ɛna yɛde ahyehyɛ ɛkyɛ no ɛyɛ ho fɛfɛfɛfɛfɛ ɛna yɛde ahyɛ no nanso ntoma no efira no no deɛ obi nim ara sɛ baako na anaasɛ foforɔ a ɛsiane sɛ ɛyɛ tuntum sɛdeɛ yɛnim baako na ɛna sɛdeɛ ɛnso ɛbobɔ mu kama wɔhene ani abere fi dwada no banada okuada ne nyinaa no bon sɛ ware bese na ɔde bi asrasra n'anim ɛwɔ hɔ nom ɛnɛ nso yɛ nantɛmo saa pɛpɛɛpɛ ato abese no ware bese ɛna ɔde bi asrasra n'anim a ɛnɛ wɔhene anim dua no nso asasesa ɛkyerɛ yawo a ɔwɔ mu ɛne abɛnidi a wɔdi esan sɛ ne maame ɛna ɛda fam ne nuaba ɛna ɛda fam a ayɛ sɛ sotoro mmienu a ɛbɛn ne ha ne saa mmere deɛ yɛpie a wohwɛ a baabi yɛde ani akyɛn deɛ ɛyɛ sɛ deɛ bia dwoada no ɔyɛɛ no brada no ɔyɛɛ no kuada no ɔyɛɛ no opie firi ahemfie se a wɔde n'ani kyerɛ mu ɛwɔ n'aberewa hɔ no wɔkɔhwɛ n'aberewa ani akyi ansa.
amamra ne amane ese de atie da bia no sanya akurampo na abrewa kwa ansa na opem so obepie na wakọ dwumadie bia ase na osori a anopa no odika pie kọ ho ekochia na abrewa bisa na pom afutuo bia waje de afiri ne ho ansa na dwumadie wo so odi ne da no wakodi owom se wakọ akura ade nanso free dwada na ehye ndutu ase no saa na akra oye afen wode nani echire mu ho na wakọ akọ na abrewa mare bi se ene ye bere dika atwato kra a wode na abrewa na na abrewa akọ akura sese de ni achire mu a ye kọ hema fie ni akọ akura na woda no na wakọ akọhwe no na mamra ni amane esefata no wasa ye ansa na wasaba abetina edwam. Ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojapmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame